Adeɛ baako a in recent times yɛhu sɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ supporters som na wɔn som yie a ɛbɛboa ɛyɛ Kumasi Asante Kɔtɔkɔ bɔɔlbɔ kuo no ɛyɛ the Fabu census. But me a mete ha yi, mehu ne sɛ Fabu census no dawubɔ no wɔ fam. Nipa 11,000 ɛna ɛtumi acontribute 1 million Ghana cedis ɛde ama Kumasi Asante Kɔtɔkɔ. Sɛ dawubɔ no ekɔ soro na ɔmo a ɔmo register no ɛɛkɔ soro a, Kɔtɔkɔ bɛnya sika paa. Nti going into the new season, deɛ na mobɛyɛ afa dawubɔ no ho na amanfoɔ nso aregister more ama bɔ ɔbɔkuo no benefit? Yo, Miki, meda ase nso so wɔ hɔ. Megye die sɛ Fabu census no, nneɛma bebree gu akwan so a yɛde ba. One of them ɛyɛ nkurɔfoɔ a na ɔmo register a na ebi a ɔmo hwɛ no nso ɔmo cards bɛba a na ɛmaayɛ. Me ne wo kasa yi, yɛtumi ne accessfoɔ adi nsawɔsoɔ ama sese yɛwɔ information bi a yɛba bɛ publish no very soon, na obi a ɔyɛ card no bi a ne nsa nka ne card no, ebi a branch ko o Fabu census number no together with your phone number ɛka ho a yɛne management bi ho nkɔmɔ na it's ready. As I speak to you, it's ready, but we need to speak to management. But na nhyehyɛeɛ bi da wɔn anim a na pressure kakra wɔ hɔ, nti ne yɛ sɛ emu dwo kakra bi ɛnɛ ne kyerɛ yɛ a na yɛama management aso ate na yɛ publish so that supporters no hu ne card na yɛ ready no, branch ko a as we speak ɛkɔ na wakɔ akɔgye. Yɛgye die sɛ cards no wɔ abɔnten na obi ahu sɛ ne card ne sɛ deɛ de ewu adeɛ maa no wada pagya ate the other time no a na ewu esu betumi a encourage nkurɔfoɔ. Ebi na member yi ne nsa ka ne card, then I also have to go and get mine. Ɛno yɛ one point. And then publicity, ɛne yɛne yɛwɔ partners a yɛwɔ akɔnya sɛ yɛbɛbɔ Fabu census ne ho dɛro. Yɛne Starlight a wɔn yɛ club ne partners ne yɛwɔ nhyehyɛe bi anka on the 12th of July no na nka yɛ pa ho pa every Kɔtɔkɔ supporter bi a ɔcontribute Fabu census no, ɛno bi ɛkɔ akɔyɛ insurance policy really. Hello, Nana. Yeah, hello. Mepatwɛ, wonyina yie kakra, ɔhoma no twitwa si nti ɛhɔ no yɛante ne yie. Afei dɛ ɔte me ka? Still na emu nyɛ. Hello? Hello. Afei ɔte me ka? A te si adeɛ yɛ. Okay, eti deɛ na meka ne sɛ one of the things a yɛayɛ apart from card ne deɛ na meka sɛ obi wɔ ha ne visa card no ne nsa nkaeɛ, nti yɛne asɛtefoɔ di nsawɔso ama yɛayɛ data no a te sɛ yɛwɔ all the cards a ayɛ ready no, branch kɔ a ɛwɔ ne nyinaa yɛ available. Baabi a supporter no register ɔkaa sɛ ɔbɛgye ne card no, ne nyinaa ayɛ ready, nti we will very soon publish it after abirɛ yɛne management ɛdi ho nkɔmɔ na yɛ publish a yɛde bi bɛma radiofoɔ ama te sɛ ɔtensɔ radio so yɛbɛka ho nsɛm ama nkurɔfoɔ ho. Nti wo check list no a, wobɛhu Fabu census number ne wo phone number ɛne baabi ko a wo card no wɔ so da no akɔgye. Ɛne yɛ one way a sɛ supporters ne cards ne nsa ka wɔn nsa ne yɛde kyerɛkyerɛ yɛn ho yɛn ho a, ɛne yɛ biribi a ebɛtumi yɛ gyiri sɛ ɛbɛyɛ encourage adɛte na wɔn nyɛ no ama wɔn nso aba bɛyɛ wɔn deɛ. And then again, yɛne Star Life nso yɛ nhyehyɛeɛ bi a na nka bosom yɛ twaa mu no na nka yɛba bɛpa wo ho ntoma, ɛna changes ne ba, nti na ɔsi enya abotire ma mpanimfoɔ settle down, na ɛno nso no yɛsan revisit, na ɛno no yɛba bɛ announce insurance package a yɛde aka census ne ho a ɛno nso so no o register a, automatically ne yɛde sika ne bi ayɛ insurance package ama wabɛnya ne benefit. Nti yɛde saa dwumadie nyinaa bɛba abɔnten. Yɛbɛsan de loyalty bonus. Woyɛ Fabu census card holder, there are companies a yɛne wɔn wɔ nhyehyɛeɛ a wode card ne kɔ kɔtɔ adeɛ a, wobɛnya discount. Nti yɛ announce saa package ne nyinaa na ɛba abɔnten a yɛsɔ sɛ ɛno nso yɛ one way a ɛbɛyɛ entice nkurɔfoɔ ama wɔn akɔ. Yɛne radio stations ahodoɔ adi nkitaho ama me no kɛse koraa no, yɛwɔ yɛ kɔtɔkɔ mpanimfoɔ bi a kɔtɔkɔdɔ wɔn akoma so, wɔn radio station and TV stations a wɔn de wɔn akoma pa NCC ama wɔn nkrataa ama wɔn agye ato sɛ yɛn use platform no free of charge a wɔn nyɛ sika ne yɛmfa model ro ɛmfa Fabu census no ho. Wɔn asate yɛ, nti mi gyi di sɛ yɛbɛ intensify yɛ publicity aspect of the Fabu census no na nkyerɛkyerɛ ne nteteyɛ a yɛde bɛba. Yɛne Starlight for Science hyɛ a yɛde nkurɔfoɔ a yɛbɛ recruit wɔn nso ama wɔn nso akɔ abɔnten. Obi wɔ hɔ a ɔpɛ sɛ ɔyɛ ba oni adagye, wobɛkɔ magazine na obi sɛbi ɔyɛ adwuma a wotu ne gear box, we need time a afei na ɔkɔfa phone no akɔbɔ *920* 99#. Eti yɛde nkurɔfoɔ bɛkɔ ɔmo n'ase. Eti tam a wotu ne engine ne koraa na ɔreyɛ adwuma no, yɛwɔ obi a ɔne ne di nkɔmɔ a ɔbɛboa no ago through the process na waboa na register no. Eti yɛwɔ plans no, sɛdeɛ ɔkae no, yɛwɔ 11,300 and something supporters a ɔmo contribute. To the last time a me check system no, ne yɛnya 1,028,000 and more a yɛkɔ yɛn. Nti apart from 1 million kora, twenty something thousand asan aba bɛda so biem. Nti meyɛ sɔ sɛ yɛkɔ yɛn anim yaa no, the more a amanfoɔ ɛkɔ system no so no, na the more Akɔtɔkɔ ɛnya sika. And one of the best ways a ɛbɛboa yi kuo ni paa. Nti gyi di sɛ ɛno deɛ, every Kɔtɔkɔ supporter biara must get involved. All of us must be ambassadors of the project. Baabi a ɛwɔ biara, yɛmmɔ ho dawuro, yɛne yɛn ho didi nkɔmɔ ase. Yɛkora yɛyɛ ambassadors koraa, nti yɛhia sɛ yɛbɛyɛ mpere nkurɔfoɔ. Kɔtɔkɔ supporters a register so, obi aka sɛ everyday ɔtɛ convince nipa baako ama na register, nka nipa 11,300 yi, everyday ebetumi anya additional 11,300. Yɛnya no saa by two a, gradually ne yɛn ho ne yɛ register ne ɛɛkɔ. Eti yɛfa nso yɛn ho so na yɛ work places, the school areas a yɛwɔ, yɛn sɛle their 20*9, okay to go on, ɔbɛ register. Then sika a wɔn ho sɛ 2 cedis. Hello, Nana. Yeah, hello. Aha, na wahoma no sɛ etwitwa sisi adeɛ yɛ. Ah, na meka nti no so yɛdane yɛn ho ambassadors of the project na supporters ɛne wɔn register of Abu census no over 11,300. Sɛ saa 11,000 sɛ obiara ɛɛtra register one person aka ho, ɛkyerɛ sɛ in a day we can even double the number 11,000 no. And if we are able to do that as ambassadors of the project in no time yɛbɛ hit 100,000, yɛbɛ hit 500,000, and then the minimum expectation, that is 1 million no, yɛbɛtumi ahit. Eti 2 cedis ne deɛ, 5, 10, 50, 20 no, ɛno deɛ, deɛ ahoɔden bɛtu ne mo. Registration no ɛyɛ 30 cedis. 30 no, wogita wo 30 no, wobɛtumi atua no at a go. Sɛ sika ni nso a, system no is set that wobɛtumi atua no installment, of which wobɛtua no 10 10 mmiɛnsa. But mind you sɛ wontua registration ni wie a, ofa census number no wonya. But the moment a wobɛtua the last payment na wie a, wɔtua 30 no, you get your Fabu census number. Ɛmɔ make sure sɛ wɔ sika kakra wɔ mobile money wallet no to start the process na ebi ta mo sɛ wotua the 2 cedis a month anaa 5 cedis no a, then wɔtua. But 30 cedis no ɛyɛ one time payment a wotua a wontua bio. Ɛmɔ every month bi a, deɛ wɔpɛ sɛ wotua no, being it 5, 2, 10, 20, 50, 100 and above no, ɛne deɛ ɔmo a wɔwɔ MTN so no, yɛwɔ auto debit a bosome so a ɛbɛtew. But other networks no deɛ, yɛni automatic debit wɔ so. Ɛkyɛn deɛ bosome no so a, wo a na sɛbi wobɛbɔ ɔho mmɔden na wasan reactivate na atew. Yɛne telcos foɔ no edi nkɔmɔ so, ɔmo nso bɛnya that system automatically. Other networks no ɛso a ɛbɛtew. Nti weinom ne nhyehyɛeɛ a as supporters yɛn nyinaa de ɛho gyi ma ɛfo sɛ ɛbɛboa yɛn ama yɛtumi awɛdi biribi substantial a ɛde aboa yɛbɔ buku Asante Kɔtɔkɔ.